baby and dying war and Japade wono. A nice place, but me mistake no makro baby tino. Ne pushima and sono akoni pakono. Tino, young necessity up. Then we call spade a spade. Now, Fizuno, and said the president Akano, a Diana and Japade is in Sujabiano, assembly and submitting on my list. Now they will do justice route as it's recommended. Miss always say, are you having challenges? Some of the structures there was some pulling it down, especially so we share a dine crocro to say filling stations. Hello. As stores are dining. You run patchoti anka. Metonga Na me be sasa mo wo how. Dan bia wo se mudwiri go because I wo share a kwan no ne. Don me ha se no mo ne ga east important ha se no mo no. Asen so kwan bebre wo a wo technical ya utimi wo se dan we de so kwan mu na sie. Enso ase muntimi nya ho hwe, muntimi nwini ngu. Eya na mo wo how bi wo sa de ne ho ana. Me that's it. Not before you need a direct power to do demolition. Your various assemblies, and yes, studies in India will make recommendation through the MC coordinating director through to the MC. Now, Yatinasi, now share coin. Yabana Sana, need the work department, eco field, near assessment. There was a form of coin, we said, be a court, now semi process document, not for court. Now, it justice to it. A do more, almost year, I said, Andy, in who your coin and the more than age you go. But if you want, consider a Juma was a Nipa Minuano, not over Macy for by 10. What is our identity? Yes, sir. It's a old bonnet. No, you have a Monday, no radio could do level be. And you have recommendation to the assembly. The challenges in Yana say, so not more recommendations in the band. Assembly no more day, indeed, say, only me go up Quemuna and pass a baby. A dino one and a Japan one, and it's a sewer. Near the Mrano, I do myself Mra, and a boy in I own by all mine. Yade would in crano, Wadaroma measures Bena, Matu Munchine, a war at Ranchua Bois for Masuya, ya, Siswa Bremu, Etienne Mubeti Media Boa Manfono, and who by Saint Case, Bibi says, Sia Biomunsono, a footua would be better to the Ama Adasa. You, Medasi, measures a good family say, and Nipa, I am a Japade, I will so near work. Municipality ni jano be modern na on Saturday man feel because a bit more dying I was just 2-step human foot from the drains and I say yeah for the gutter but streams number 2 ya bomb modern say in the akase wa ha isi kwamu nyano ya bomb modern na ya ponopone ho na nkobubu engu akwemu na de hu ye kase I bet some my money say. Yen Yama in the ho. Because in the wa, Yanya discipline were acquiring nas or acquiring nas. Acquire first make it time bola. Acquire first idea continent see. Acquire first wa, a bit crack anima. Not in suto bar and cohatching. Yapa pray got a water way feeling, not dying now, and one down the suruta and messing co no fast with you. I'm laying. Yara said kusi Riema yana wase wo brene on church mapaya wo de ama ye tiefo. Abusi ani pa yana no atwetwe komwe wo de wani kiremu e wo ga East Kropom hasenu a National Disaster Management Organization wono e na oye panyi kwantrefo. Yara pacho na wo pesa wo ka asem bi wadaroma. Kafra. Ebusiani did the Raset Kofikisi, yet one sem so at the Amamo. I was so yet was so now go swada ejna and not done so yet to ya, and I'm so a manipa with Yankuma, one worker soja, Nasa by a crown on betra. Now one more drew, one more fear more na kwakwa watch bedin, Adiama one more and so. Now wouldn't him say and run so yet to young Cramantamu. You will some yammy would whoop on mushroom drew one womb, Sana one some gem, and Yamuna one more tear than Ansonet and one some gem cry. Nina no aya ECG, and Macon another one more bemu, so best share a man can ya want some at me edging a swore. Now Yakoda sorry, ya won't say ECG at Macono, one the crat at up here, ya wabamani. One much remusa and not done. Sure, a toya dear na hat Johnny. What show me a bit to say, Waterman Stadium. I feel more about affordable house and ho. Now the Bar Waterman township Nemu, Little Roses, Lakeside, and Anacrum, and I fay Domipilla 2.
Christian Village one more ba school junction ho na Malcolm enchen one more afei University Farms Trasaco Third Gate ane Legon Hills ane de aka ho no a wo mo trasa e won mu nyina no yade a esum edru wo mo na akwakwaya ho meche sempa na ECG adwumako no kyem se sabi onya boapaye se wo mo no na se won modum kanea se esum no Ghana de hye na mom se wo hwemo pa no a sane anuoma se bi kokoye no na wasasa na ye wase ye wo post ne nhoma bi krampo won ma tete gui enti nanka ECG adwumako no wo mo anum kanea wo me wodo ye tesa no a nanka betumi de ohawo kese atumi aba na anam se bi won mo a wo mo post ne bi bubu ye na wires ne bi kura tete gu fam wonti no ama bepem na anyade a wo mo kanea no atumi agina so aka ho bi ama ECG adwumako no ane nadmo empanyimfo aka ba kire mu ya won mo hwa sane ye baya wo ma ga no nsuwa wodo ya asase a etoto no wo kire bi ye nwoye na ate se ye e wo monten so Abusia yedasoa ejina ensuyiri no ensemsem no emu na nnura de arahosam no enye nkran hanam nko na ebisi ye de ukodu nkwa abeto odwase abamu abi a wadi emfihia ensia ne din ene Sylvester Owusu na womo echiremu ese dunkwa agri empotam hono baabi ena abamu ano na nasoma no se wonkofie wabra na ensuo ni to na wotra samso no a ewo honom no eno na bamuwa no epetiri ya ne na ekoto mu omuni to mu achese akwakọ ya rehosempa na echemu sefre nnura no a ede banom wo mo ahwehwehwehwehwehwehwa enyade se wo mahunu baabias amu no eda enti eno so akwakọ ya arehosem epa ewo honom na ebusuafo ye beko ahoma no eso na ye ne yensentwereni na natabono akwakọ di nkomo ede afa ho se aso sesia no ede ekrapo na efiri honom eba na natabono wotemenka memoa ha ya nyame aba yeda sesi wanya daje ede amaye awie ewo sompa eso me ba cho sesi efiri nu anu abepemo enne no abamu anu wo mu ahunu no ana wo mu hunu no ne da se teri udi kan abo amane ne tane tie enra na no me ndane mum ensu granta ma eto ye free be no me ensan yumbe mi kusi no nso na virum ho no ene ko ba esa be mu a wanya mfisha be tin maka ke no wanya mfisha ensia ne di ene Sylvester Owusu slide ne ta friend o ewo dunkwa ho no fen o motie o tin crescent ho na mum na na ton ade ewo dunkwa zongu dum ena okọ no ho a breson ye se ko so sa ku fie be no me ensan mo nsum di kan toye na no bra se kakra enti ye na wo so ku fie enti fi na wo ko na ono nko aye ku twa ensu no akọ na ensu na yiri ene dunkwa so de ensu to de yiri fa ye ha pa anya asempetwa enti e ba sa no ko pa no ko fi esubonten fe ne se eni kokko ensu ni ye ni kokko river aha ena otu ne na me se ensu san akọ do bi be bo se esubonten ni munti na ma ensu san na no aye den eno ena etwe ne ko ya ma efiri me nda anwumre be se no nan no num ho di mu abesi enura anajo besi na no pa ya ansa na yeku emu no ewo boaben so de ntra boaben so a ho ene ko no ewo si ofim na se ni kokọ no efa na nsu san na twen na ko bo ofim na ofin so na yeku no ewo boaben so na assembly member asemi si won letter area no ha yemi ka ne semba ko ni no ne betinya kire mu yi ede amayen abo batori ngise nidi adi anabo ya wa yinki batom da ki akani si wumpu letter area mun se mun ka ta shaye me ko adana me na chiri ya be no mi sa ba ti chete ko no ti to pa na first one ti to mi the first one to ti no mo de ma no onabo teacher mota the onabo na so assembly no so ya kureba komite ya ma mi fana nti agi na ne babe maba akoda no otidun kwa soro etiketi na so na echi na edu weekend ya oban na ho agi road ne che komante ho na inti oban na ho no according to omo na mo ho I think no mo kam oban na ho na me na otan dan wo jom omo je ko je mu ni bia na na fa on kofi na tile omo chetu ise de to aka ni shefi somebody da ya ndicho tinje de first one that 31 na kon net ka ba tin chuna de ejiri ta ko na yo ko na te mo du kwa so baby afo baby o so ko no ja di da so na ogba atia na eche no nti e ba nsa no ma ne so fa eye me boy se mo man tin ko ja se me ma e so di na ko ba nti na me fa no ko fo me fiti so no
nantima ediko river so the same the call you na you ntenyume mu hono be no ntemu hono ente yekọ yesofukuru eba hima ho ne ko bibia wo bia manya na manya bia wo bia ya de chikusera anopa mamka tere ba me akugu inside bibia kusera no so umia yekọ bibia be bia na pa na yimu wo so be tu mo no di onyo be fo esan ko bi ko yese yehu anopa ya me de minke bi anopa me tisia je de yebo hu abuba bubu sa na be ti ko so na bu ita mo time nya nke bi se afana ya sho bu kan yo ma be bu adin so ya ma ya sho la shi ya ni mutafo no ko bu adin so na mi kwem asefem asente papa pa ko hu bodi no akwa ya nsiensia de bona fence ya sra semester bodi na mi kwem na ano di papa all right anese na no di enti abusia de da ya no koso ya ni pitini na ni ese abafan ya mi adu fi ade yehu no na yehu no wo mu a edo nsuru mo siko ebo mo modin ya mo mudi mu akoto ne ba ko ene da ko ne nse na wode to ye ni mu no eye ntie bi yo nana ma yemfa wo ensi hanum sei na nka mi pese mi bisa ne se wo ma abo aprosifo ama nana wo so bacho me wo so pa me pacho asem no si ye no mo abo aprosifo ama ne e wo ho na edien wo mo enso eye meda se nyame ya do ma samre me ba wo haidie e tire nura me nyina na do be tie nura ni enne nya ye kase mo aprosifo de ye tie ame no kase gudun kwa government hospital ape na aprosifo de ni mo kama municipal CID ene mpanifo ina aka ye ho a ya ba dun kwa government hospital na doctor so abetu bi ase ampa nsuo nya yira fa akola no nti abusuani tie kwestie no ya sabre ya meka say ye no o mo de afa ni free apo nso na bokwa nko di akire bi esan so mo ko esi afa ba mana akusi afa na nkasa ena ni ko yi ba ya ni bi enkomo nti o ha bon so e wa ha ni jiri te anamo yesu ti ya no yeti nti sane tia ko dia ko so mo ye hu dia yo nana ma yenna wase no no aboso achechemu idie na yede ebesi hono mo ansa abusuafo yensentwereni nana tabro ama ne boy ya odi freedom kwa no fen eba ye ene ekotie yi abusia yada so adwemu ewo awerehosem ni mu na yewremu ewo brekum west mensini mu na okopiem wo ho a kroba ko ho a ye frɛ no fetenta na ewo na awerehosem efiri wo ba no ekyerese akwada botofo bi eyade a obi akwakoyi no edna kwakoto agyanan mu enam sayo soma sompa kasefo yete awerehosem weseni atoato ahoma ene onimonyamfo kwako Emmanuel Efa wono ene krokra chemechra assembly member ya wono ewoho ene no ebonkomo ebisa ne senso sa asem ya akwakoya awerehosem ente se esi wo na ba tan na se wo ba nimpon ebefa yefunu bo so menkro ne akire na wase mekwa yi akwada ne de ato agyanan mu kan tete no ena ne yehu sade ne nso no ewo ho biem esanse awrade agyapade ene ema yefrumu abanso ene akatua sade atwosam na ka wanyomoma no wo ha ene aduono enso ne sensa so miensa no eba ne sen ena sese de sane yoboni wese no esi ekoso na moben ena empanyimfo nananom ene police fo so atu ede afa ho yentie nkyeremu mapa ya wode emaye anyway around 4:30 I was himfie na nan ko twetwen komo wana boy bi ba say ohia assemblyman na committee chairman joye pie be na mo chese get na ohwe toilet so gidi mu ha no wie mu kakra no o mo tia akra mu bi su wo toilet nu na so ko hwe ti me ko ne ohun se no kra o mo achechire no ho e de toilet na achechire no jo ba boy amane sa na ye na oda sa na jase hene kobra hene o ne me chairman kofi na o mo ko ho jo mo ko du toilet no so o mo hu se no kra se obi eyi ni ba na o de na betuti fi no mu nti o ba se abasa ye peni pakronti na ma be information announcement say oni ku a wa ye sa de na nyambranse no o meyi ne ho di mfa nkyere jo na nso ma me mfa se nyankobo police amane na nanu bi so a o mo be ye amane ne amamre afa sa de no ho o mo bi twanwa no ho nkro no babi nti se wo a wonim ba kan bia no ba wo fie ana ba tan ku a wo so wa ye sa de no se na nanu amamre a wo be be ye ne se wo meyi ho di se amamre na e chew no ye basabasa de a wonti mfa nkwahye obi a eni anyu obi ne kumantwi bosi akuna pena wiewuo namso ama odi ne ti akwakoje akyerema wei eyarehosem kakra ye no so esie wo fetenta abro no ba koye no ewo brekum west mesimo ewo bonomantamu abusode gusoda yo yegyinam na wonya maya na wa join your live and your Facebook no so Sompa 106.5
Sompa 106.5 no ababa he wani so ade na tafo pankro no divisional police command no one match labrante kwa bia wanya mfinhia no edunsia osa twitwo senior high ye no ewa santamantamu ewo no ko school empanyifo kyerem sa akoda no gina form 2 ya nkyese wo ahwekora sa nyame yad mo obekọ nanim na form 3 wakọ bie na afie wakọ akọkyerɛ wasi awie school no kora na anu na nanu ada wo ko school no wo bi ntumi hunu de na nkoda eba won mo so wo kwa wo kitatuo ana kyese wode akwakọ hye ne trunk mu a wode akwakọ to na bra akyerɛkyerɛfo no bo search no enom ko hu sa akoda no ne trunk mu ana kyese etuo hye yenkwa bisa no anase ne stepfather se ne stepmother ene tuo ne ye ne de no watam bachire ade ababedru school mu no mu a wo bi nim se wo kwa akotuo so wo kwa ne dayo wo manfo beka yi a sasem ya na nsa so siye awo bantema senior high enam so masuku ni akoda ba ko akotutu a ewi akire akoda ba ya awonfefo kura nani ba ko enei haw kakra aba ho na asam nti Asante mantema posifo warma somu dendende ya washe aye bi adiaboa na deputy superintendent of police onmonya for Godwin ehianyo wono bomoden ene sompa kase akasai ema wo church nsemo sane akoda no ye hia aposifo ensa asonimu Akwala wedi 16 years owo form 2 or a border as part of school no a routine search no na almost search student dormitories no in the student dormitories na almost search no and na call male dormitory and as part of searches no mu say a locally made pistol e share baako enum nti ma omochi no e de ba school administration e betutu na no na muna obo the stepfather din say the stepfather tuo na okokofaye e de be school no reason or the buyer no dey want to me anchire na ma school authorities no bo police mo tapo pankro no ama na ma police won ko fa no e de ba police station e tutu na no e to safra ne papa buyer no na no ho pa no kaka no do ne kakra nti commander no ye mo be na no pay oni akola ne nyina mbra police station na mo ya se mehwehwe mu nti me give me this and there say official police commander na o mo ye hwehwe mu na say so de no kokko no kwedu a o mo de o mo be kokko do desire na esiye ewo okay I was your way upon your pile dunketa or dear sort of mass Santamantamu posted Macuno. You're a Godwin here, and watching woman on so wa. And now the cocobo at two sword my bad time, and your chauffeur sub your dream bebia. Now one match woman a JJ Mwakodano Kura, baby, a woman, baby potter crown a bananam, and then you make it was a wouldn't ya, Sakobana said, Bibi say to wa. War our phone crano, Emra etiao. But let me send a strong warning to the students who are doing some of these things, and I say, "Omuji chuchu kuko school na really them." But so one, you do better things. You do better send them brase. In this obi TV, and we are students. Why do they go there? Who go for it to be their school? Why are someone one sheni and brase so one? We need engine. We are some of you. I was your way a year ago. Na here no one no kasa adama posted Makua. I wore a Santamantamu na yankwa masway. Na ni amanboni ya watu yankro fra Santamantamu. Bawa bedu enkwachochi enkomo. Bawa mahai. Yeah. Na Santamantamu boko die. Agosi ya boko pa boni bia so NC. Boya mu ya wono se ficha no pani nyina no na se wo kase ho se wodi won ma trench ni ya wodi hu videos nyina sande ye ficha no pa no ba pem sese ya kasai ani abrantie na posifo kire no de ne ko pie mu wa posifo akatetoto na no ne ade no a se yankasa na school mu sitie Akosi ya mamena wasese ni wadi kan abo etifu amane dada efa no ose twitwi senior high school eye da no eye okuada asema isi efa no eye akola wanye mfie dunsia owo form 2 no eho efa no ne papa eye ne stepfather tutia odi cool school teachers for omo search ewo school mu omo ko huniye eho nsem ebe yedija wo mamu ha na no pay mebo anan ekọ eye okay school mu na akosi abra mi koduru ho no mi hunu search sia no se ukoduru mu ukopie mu wo osesu twie senior high school ha entrance ho no ankasa teachers for ewo ho a anopa no ansa na akwala bia ebewura school eye campus ho no ankasa na obag ebo wachi teachers no age omo bie ma hwemu ahunu niam ewo mu se ye niam a wode ba besua de ana se eye niam a wode ba bidie we sanse ehunu ni plane nti ene a checherefo ewo ho ne afi so school na ankasa security mpanyimfo abodompem ewo eye entrance wa
omo hwehwe nkola no niema mu enu achi ne behunu se obi ho nso kora oba na ohye mofti on hye school atade efi atade na hye no omu nyina ye do omu nyina fa eye inspection mu ehwe se niema omo di wura school campus wo no ade a ebeboa adesua ne ade kire nti enu achi no afi no mebisa se ne ekoso ewo school mu ho no sen no mu simu no mu kire mu se saade we pa se nye headmaster owo school mu ye owura Michael Mensa a wodi na si form se wo so mo ye inspection ewo dormitories no anko mu hunu nka bekwa akoye se suzipina mai die ya se ne na wo kanya esi wo bantama SD a ema abayo nani sisi abako eye edigam ewo na kwa ahu enu echi no me free won me dimani akire mu ewo eye Tafo Pankro no Divisional Police Command na so ye na ebra me kodwiri ho no ena me ne eye commander na edi nkomo no kire mu se ampa saa asem ne de omo nsem ne wo nanso omo watwani mu se de ochena eye abrantie anampo se akola wanya mfie dunsia no omo de no ebe court na omo kwa kudina ze na me bisa se na se we de ombeka se oso no se ahoma no anampo se afidie no echewa na achewo we akola we panyu enya chewo de achewo nti echena de kwan bia so no ombeye ho hwehwe nyina no mo de akola no de akokot eno da nchen a ne stepfather no so etu ni ya de ano so omudo mu nyina bekwa akogina adaka mu na se ebubo omode a ene ye ba bi emra no da no ombehwe no omode ato na se ubisa eye okes ene ehu etuo no hu nsensem no a echena Tafo Pankro no Divisional Police Command no arima ayi asuse se edochna de kwan bi aso no omode akwara no bekwa akogina court na omadina asem mo ane wamane yebo awusua wei aya bawa bedu na yetenenke yentoa ansam no esu Abusua yetwa so ediama odia na yeko Narcotic Control Commission na kokfo wo mo akache abeto dwase enipa bi we kra de oba besia ya chese wabone to Brazil enrobone ho dwumadie enwodie wo monsa asoni mu na ye kiremu ese kotokawiem hyenjina biake ya honom na British Airways 2066 ya efri enkran eko United Kingdom na chese ababa we nu wotimuo na suitcase na ekita no wo mo enya intelligence wo ho en wo mo je bag ne biebie mu hwemu na chese enrobone cannabis ebi enegu bag mu sei tam enya keto akura na say ye kasai wo mo edi hu dwuma toto ababa wano ano de nakopie mu wo mo headquarters a enhwehwemu mapa eda so ekoso na sa enrobone hu dwadie ya ye kan enanu ya ene beto odwase eno so ma chi nipa ba ko sare eno krapo de no wo mo kire se custom officer bi ka ho wono na eboa nipa no odi enrobone no efri wo man mu akọ amafoforo so no wono na eboa nipa no no matimi edi sa adwadie na ma bibia akoso na kire se mpanifo ensa so wo mu a wo mo so wo mugu wo mo akache ahwehwemu mapa eda so ekoso ewo ensem no emu na eno na nkomo bebre no asore edi afri sa asemu sempo se wo men ya yetimi na bambo adwumaku ahodo ya wo mu di dwuma na se bibisei ekoso dia na ene esese yegina ye pa na ebisa ensem makomienu bi ewo ho abusua ne sa enti ye ko ahoma no so tawu na ye ne panyi kwankyerefo abedi akire ya odana kok adwumaku no ano owura tumberima ye ne no atwetwe enkomo owura tumberima Sompa 106.5 FM akra so nie ye mo ha emo akwaba ya bana menusa Mr. Berima mpacho temenka kwajo mejo so yeda se wenya ebre ediama ye wie mi pacho entie ya yenya se na kokofo ensa so ababa wa bi mu ya wodi nrobone hu dwumadie British Airways na no wotimu no me pacho no kura wo mu ene de wahi na asem no ankasa sen ene sitie so and okay and number me in the scene and it's not just the British lady or not the no now what the free Ghana Hana Nanka airport amana share United Kingdom England and uncle but yes mu ewo airportica India no cannabis no kita and I think the weight was almost 18 kilos and before that, maybe I know me actually I miss another British national. Only where again because I was answering UK. I don't know so 1 year Bema.
Ono so de cannabis and then mo do kakra something kg. Ono so a free island name through Emirates Airlines dey be mo Ghana. And ono so yatin mo ono de na one customs officer bia ono ebo no man kotini bia pia bontene ene airport porters ne baako o me nsa ne ka bo mo chi ya all in custody. Yo na Mr. Berema yensha de MPP ya na bambofo esese womo eboye ho ban te se custom officer ya wo kan ho asemi enye de di kan nie ye wo hono ma ye tatete wo ha ese bia police ni bi ye se custom officer bi ana wo sra ni bi aboa wo bi ama no di nuoboni ana bi aboa manum ni ache wo mo me pacho sa nsemsem ya ekoso yi edien na nakokofo ene bambo adwumaku ahodo yi enhyehyɛ be na mudi gu akwan mu sɛ de be ya saa de no ne tichu ni officers no omde wo ho wurawura ne ma bi atisem ne behwe apɛ ho pomasi bere When security officer what you bambo dwuma die nyɛ sɛ obaboa obi man ayɛ no bɔne enti wo de ho from yeso mo dia ya de hadis that yen so the truth is that once you get it aje court na se ne beja wo se court ka so dia wo ye ni ase ne mo ya de so mo dia forget it you face the law into one no I no from me actually I just why I been that open there you know a court you informing him penning for but the official actions are come among the SCN but verbally no you born in penning for money say ya check customs officer boy inquire ABCD and the police ni we so je ni we there by unum say obi ye ne bo emi se ebusuafo ya hwere Mr. Berema ewo ahoma no eso na chese enchiremu a wode maye efa na kokfo wo mdwumadi esunku a wo mu adi eho eno no wabo ne tofa no enti wo a wutie ye awie ya chese wo de wo se nuobone hu dwumadi na obedidie said wa kire mu no wo mo nsa so mu a enkase mranya dwuma ena mo a maye dwuma no ache no ebia nne ne enche wo a wo kire se wo chena wo de betimi aba enti wo monye careful pa wo saa ensem no ho ehu enti Deputy Director General Edema Narcotic Control Commission nakofo Owura Berema na yene no edi nkomo awie yi edi afasa ensemi ehu awotie kaseboy afri Sompa 106.5 Accra Sompa 106.5 Accra na ya ka wasa secure sanitary pad kasebo anabusia yeje jemu mako adiama wo we ya jawoba ene won konkon kasebo na se manko a ene ne yatena se ya kenkan ensem no yaso oba de wo no wa secure wo ho na wa hwese wo akasa wo ma yemuo no anyambia ebekosai akosa diama wa na aya sanitary pad papa wo betumi dia bo ho bra ebra wo menses no ahyase ye wo bo no ma na de na ba pa ye wo bi nso no ma na de no etutu sisi ewo mu a tumi ba kese ewo mu nso a emakese wo saafo no wo nya secure sanitary pad na nkwa kogu ani mu ase esansa de ba kese wo ti anya yi a wo na mbadwamu a na edi akwa yew secure sanitary pad de ebuwa chichi flow no kama ema wankasa wonom no bibia ye wese wonte kura se chese wa menstruate mpo enti ema wankasa no atenka wo benya awosabie wa hemfie honom no enuoma tumi dimu yase kɔ leading shops awodo nyina mo kwa bisa se wo pe secure sanitary pad eno no de aba ya chese wo manfo no atu agusuo Endpoint homeopathic clinic nie ya jena wa atu won mo ba ye prostate yade anaso oba ne bema wo pa won wa chini awanya bi afenom ne bobobo adum ni atanda bi enchini nkwa adum sifo ne akonfo so won ba jusi kadi eye Endpoint homeopathic clinic e won ko na abekọ wo be ye free wo ba obema mo kọ na mpanyifo hwehwehwe mogya mu ene sane ya won wankasa won sensam acha be semfinhia numansia edu ane akire nya mayo no a won be pen pomasi brade amaw bo some pepepe na se dam ya jase wo bewo na wafa ho afa oba afeki ni yade wo sare na yade bia ba ho temache bia na ko Endpoint homeopathic clinic na dokotafo enhwento ase emfa emma wo se won mo fie no kwa ni mu nsuduruma bia ya na no mpe won kase no na yade bi ya babem afei na se jogojogo ni nyina na Endpoint wo hwede ho dwuma pa hyase aye na ko na wo massage o em wo pomde no ensisi so 0244 867 068 0244 867 068 and 0274
234-321. We're soon here, Jana, near Dying Hotel. Your body, I catch you know. You're better also. Kweku, minim se wa yeshe. Me kra man nane. Na so ebony show wa embaso. Mane honsepeno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view is a condom. The condom mulia then it's not on, but double dose got as a condom. Point homeopathy clinic. Ghana had the obi enim say your prostate. Na baby omutimi ye screening ema hu ni ye etu asia. Na e endpoint homeopathy clinic. Anase e kidney, e liver problem. Wo fa baby e na adjujo. Na de fa ne premature ejaculation no a be ma bi a wo ne wodofo akwakwahia. Asa wo di ne ho agro. Asa wo tonte. Ene ye bra endpoint homeopathy clinic na ye moa wo. E ma ne mema mo pa wo. E ye endpoint homeopathy clinic. Wo mo da mufua. Yare bia infections bi ne wo ho. Anase bia wo hwa wo fa baby na adjujo kidney problem prostate de eye endpoint homeopathy clinic ahenema kokobe kumase ba ko ho eben angel educational complex no na akra hanso so de wo mu ginemu ankasa e was painted bebre friend share signboard no huduro na ubusasa wo pe endpoint homeopathy clinic obi a ebe kire wo for endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 endpoint homeopathy clinic wo mu demufua medo edra no pa wutimi to wo boase etwitwiwusi o do na so ni se me de yas toothpaste and the brush and etwitwi mesima minya homka senti na ye bokoi na me die me all time favorite yas herbal toothpaste and the brush aboa me amasesei menum nso a enwunu anasa de ehia me semfimfem me biem na wo hwasa mesi aye fita sesrechi ahoma na et brightens yas whitening toothpaste and the brush and me di hwimese enti na wo se efei na yas total care gel toothpaste and the brush ne die ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham. Oh yes, Enukratrodo. Yas Herba, Yas Whitening, and the Yas Total Care Gel Toothpaste, and then the brush. Ebusian Chamfa. Sawo Pedudu 2 Ewon Kran ha. For Leicester Ghana Limited, and was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited, and the Yas Toothpaste mo ahodo, and then the brush abejaso, abeboy. Munde dinam se menya foreign call. Hello. Hello, Papa. What about to be a new? Se me feel London. Eko US. Na no crowd who crowd from me bo mamania. Na papa mo hote say. Awurade aduma haboko. Na kujejesi. Eko ba sempene mo. De woton adansi ho niam no nso. Wo hye ho de. Oh, wo hye ho. Eko ba. Mesi wo bo aduma kra sre kane no a. Na wodru US won so manfo bo ndin sa na. Hey papa US hakura de. Na kujejesi company limited agi ba bia. Wo Holland, Germany, France, Italy, London, Canada. Eba adansi ho niam de a. Obia se na kujejesi company limited. Na matese wo bie depo kesie bi e wo kasoa. E ho na wo bia koto adansi ho niam. Na eye no kura papa. Oh, eye no kura pa. A police station in Chenhua. Hey, akuo ba sempre mo no. Onye mereda. Hwe, we kura no miensa mua ene obi en foforo yawo. Ba ko abu akwase paase kumase. Ene ba ko so pokua se nkran ha. Obi ase na kodwogesi eye bemaba e wo dansi mu. Woton cement, iron rods, banding wires, and adua plywood and just say the board dance ro. Te se bibia e de hye dansi ase de ko wie. Depo no nyina nso eye tufo bo. Wodu ko ka mu a, wodu ko ja free. Akra we Kaswa depo, any pokrasi de no kra to nchen ya. Wasa wo bu Akoteman, Tantra Hill, Iron City,
amanfrom wasa bie depo kɛseɛ nso ɛwɔ Kɔhyiman Kumasi Sapase depo no kora da nkyɛn a ebi so magazine road head office no wabie depo kɛseɛ nso ɛwɔ dadeɛ ntam edwi so Accra road Femeswa opposite Alhaji Salia ampaba meboshen Tano so Breman and Amanfrum. Numbers of man for the fray 0244 313 752 and 0244 41 93 93. Nana Koja Jesse Company Limited. Hey, a Kuabas in Primono. Sompa Kasiebo. Aji Babia. Aji Babia mpa etesem frama enenam babia ede na yatie bi ne hu ensem ahodo enkyerɛkyerɛ de ewomu na ebuso no watimi enya bi de abɔ bra yeto apremto brekase no so ede amamo na yewramu ewo mmrahye bedwam na donkuma ya won mo ho no akyere won se ede egu yewra adongo so Penyi wano ene finance committee no penyi kwantrefo setitene eda no na wɔkyerɛse ne dwumadie no sɛ wo sɛ remo wɔ my Ghana ha sɛ nom court ana sɛ sikakrabia batan Bank of Ghana no a wasa ɛyɛ board member ɛwɔ hɔ na wase wo yɛ adwuma ɛwɔ finance committee ɛwɔ Mmarahyɛbadwam na wo sa akɔgye Bank of Ghana wɔn dwumadie abɔ so sɛ board member no ekwan bi so no de poto kasɛm yɛ bɛfrɛ ne sɛ conflict of interest no na kyɛ sɛ ɛyɛ adwuma na no ɛna dɔm kuma yɛ wɔnom ɛwɔ Mmarahyɛbadwam no wɔnom ɛkyerɛ sɛ amamra yɛ ɔpempam na fia pem ahenkro aduokron mienu 1992 constitution no article 184 clause 1 no ɛkasa etia ne nyinaa ɛne sɛ ɛde bias bi bɛba sɛ ɛba sɛ sikasɛm bi ho ensɛm akwakyɛw ɛwɔ Bank of Ghana ɛno ti yɛntwe sɛ nipa koro no Emra Finance Committee no so anim na o mekyerɛkyerɛ mu ɛnkyerɛ wɔn mu a wɔse wo a wote adwuma yi wankasa wo yɛ adwuma wɔ hɔ na ɛbɛyɛ dɛn ɛna wɔfaaseɛ nantini kuro watimi akɔakɔmia ma na wuntɛm ɛno no wɔkyerɛ sɛ basa ɛbɛti ne dwumadie no nsabɛn mu ɛbɛtimi ɛne no abɔ abira kwan bi so ɛno ti amamra ne ma ho kwan no wɔnhwɛ na saa dwumadie no wɔngyae emu baako ɛnto hɔ na krata ya dom kuma yo mo Mmarahyɛbadwam wɔnom ɛde ba abɔnten panyin ya wode wani kyerɛ mu ɛwɔ ɛyɛ nhyɛre so abato mpɛsua so asantemantam a wɔno ɛna wɔtua mu ɛwɔ hɔ ɛwɔ Mmarahyɛbadwam ɛko agye mpuntuo kɔ na de hyia boboa no wɔnmonyafo 7 amoa wɔno ɛna ne nsa ɛhyɛ krata yase ɛno nti wɔkyerɛ sɛ wɔnhwɛ na wɔnyimu baako na ɛsesese no ekosi sɛ obetimi a chairman ɛde ama Parliament Finance Committee no a wɔnyie no enso sɛ wɔmpɛ no na Bank of Ghana board member ɛna ɔpɛ so ɔkɔyɛ nso a wɔnyie no sɛ de bɛya Ghana yamamra yɛ didi dwuma wɔ ma Ghana mu hasenum no wɔntiatia so ɛwɔ kwan bi so Yagosuoda ɛwɔ dɔnkuma no afɛm wɔ Mmarahyɛbadwa fie na abɛdwako a wɔn na hwɛ ɔma Ghana nyinam a wɔde wɔn nsam so nso de apia dwa yɛ a wɔkyerɛ mu sa anuaba bi kɔ so wɔ ma Ghana mu na wɔn nko ana betumi aka wɔkɔ kan twɛde ahyɛ ntomam sansa ɛnɛyi ECG adwumakuo no asɛ yɛgyegye wɔn so dodo wɔn kyirim yɛ wɔn de wɔn no Ghana Water Company Limited kyɛ sɛ wɔn tena sia na kyɛ sɛ ɛda wɔn bɛso daeɛ bi a sɛbi wɔn ni so bɛtan wɔn no na wɔn de abasa wɔsɛnkanea ne nsuo boɔ yɛtutum na yɛnoa ne sɛ kora na amɛ yɛ ata ne sɛ ana anwo sɛ ɛna no ada wɔn baayɛ a wɔn kyerɛ sɛ nsuo ne nkanea boɔ wɔn matum na wɔn matum kura abosɛ bi aketewa bi mpo nkanea boɔ timi awura akɔ akɔgyina hɔ mu nkyɛmu no edunan akyiri po enso ane num 14.75% ama nsuo boɔ nso bɛso hɔ mu nkyɛmu ɛnan ɛna aba bɛtɔ so sɛ hwɛ ɛne ne ha na nyambia mo ka sɛ bi omanya KG2 fo nko da bi ɛna mo ne wɔn ba bɛdi agro ɛma so ne wɔkyina ɛna rekyɛ ɛnso ka ho aka ho bi ama Owura George Kwame Aboagye wɔ ranking member ɛwɔ abɛgyeko ya wɔn hwɛ ɔma Ghana nyina ma wɔde so Mmarahyɛbadwa fie wɔbanye pɛɛ de krata no apie dwa ya wɔkyerɛ mu sɛ kɔba sɛ ECG adwumakuo no wɔn bɛkɔ so adundum kanea prɛsɔ na afɛ wɔn de nkanea boa san so aba sɛ Ghana fo yɛntua
anya de wo modom kuma sane wo modwene Ghana fo ho fa na wo monim amane apenisie nkoda na aban we ba chena konya so wo do manfo na fam no pa wo mbagye atum sasa nkane ani nsuo buo no anya adwuma aka wo bi ama wo de ato dwa etro se kwosesa ECG adwumakuo no ana Ghana Water Company Limited wo mba bebu akonta French de acha Ghana fo am ye hunu se nyam bia no wo mo ankasa wo mo ne ma so ma kwankro se wo mo de nkane ani nsuo buo etoto Ghana fo so a anya sa pa de no mo ahu akontabuo bia mfiri wo mo ntan a nya de wo mba ma kwan ama nsuo ne nkane abo ya totum ewo ma Ghana mu. Managing Director Yoda Ghana Water Company Limited ano Eyora Adam Muta Wakilu opanyino edi atu dwa se be yan committees ahodo a womo ede ba emontene so sesia no wombe ni nyina rubber plastic yi ebie na timi aboa ama womo tai ewiewia mita no cotton tituru ene na de gofo no scrap dealers no womo kra de wom dwumadi a womo di wokrom ha no empenifo che se hadwe ye papa no womo se sa akwan we so nko a ene betimi aboa ma womo atwom ho afri nema bi a etesa ho be ye mfie kakra bi enie de Ghana Water for womo ta aka sansam ne pa se womo meters no womo je de ba ya na che se scrap foi no ma betututu ma be wa ni nyina no womo de kom kotonton e de agisika nanu ya krapo abamu abi a wadi mfihie aduro no ya efe no tahirisa asama circuit court womo eka no se bosumi edunu na che se afe baako wonko demu nkotwera ba kukumunya adwumaden famwa ni nyina ene se mita kro ye bi no kowia agi tumu pepepe wabra omri no kogina emra no anim no na owura Adam Muta Wakilu ene semtwofo atwetwe nkomo no wosre se wonwa womudi se adwuma no womunya na ebo man ne ka enya de a ebeboa amampuntu abo maimu ewo kwan bia so. Yes, that is what I'm working on, and you don't just go and procure bring the meters, because we have certain specifications that they must meet. So we have a meter shop, that's Accra East. So anybody who is interested in supplying, you have to supply samples. We take it there. They have to do robust checking. So if you bring the plastic one and it doesn't meet the robust checking and meeting the specification, it will be a challenge. But our interest and what I'm looking for is a company that can provide plastic meters so that the scrap dealers will not have any business installing the meters. Onipa yetene ni sesia yi aye Managing Director Ghana Water Company Limited Owura Adam Muta Wakilu afeyeremu ewoga Traditional Council nagamashi empanyufo ya wonom so ewo ho nanan watan konwa no ena wonom ekyerese wo hwe Hebrew from mantidum yensa wade kokobo de akọ edi ama adasa se yemfa ni de ye sefata emfama yempanyufo ekrobia ni wo a edampan krobia wowura enuti na senya da nanan watan konwa ya wonom wo gaha senom ede krata tentente babonten ede eye announcement ahodo nkai bonsem etofa enfidi ahodo so ya sompanso ye bom kase bi de kira masan ni nyina ene se wono ba beye homowo afɔhye no enuti dede yo eyade abosome baako wabra ede tabono atoso na wo hwe ni mu kwan se eni die sefata no omanfo binom ene asomfo binom no ebetimi ede ama nananom nanso no wo hwe se ankwankoba ne saa asobra kire bi ewuramu ewo ho ama eye Calvary Baptist Church afe Lighthouse Chapel International ene nsafo ahodo be se dunum wonum ebomra ya wo hye ye no sununte no wase wontena se ye de ye ona sa anya wo ya ye nya wo faye na wonum ntramfo nso ama ne nane wo mkwaye esanse emra ya wo hye ye no sansafo makomako dunum wasi abusunte no wonum beto nsa frɛ wonom na adekodi enti anananom ede wo asase ya wabesra so eye wo so na washemra sabo so me ba akopɛ fire kon fama wonom se be ya nananom so esamafo benya so e de awen wonom na watimi edi wasema ma wonom se be ya afɔhye no e be koso tote a wonom abumra no so no wase wo behwe na watwe won se ba se anototo ni mu no emfonso bi etimi ba na se ebubo wonom dia se ne emra ne sitie ewo ga Traditional Council wono wonom de be ya wonom se be ya disua de e de ama afoforo ya wonom enso de akiri
Abusoya toa ansam no aso na Western Regional Minister ya wono ewo ayatoya mantamu yon monyamfo Joseph Nelson ana wono so dia todwa atrose bogoso pristia mines no empanyemfo ye ne won mababa fa akonya no atena so ya wo hwe adi so yade a wo mudwumadie ene wo modembo no entumi enkoyie kura wo se akanwo bi amene adwumafo pinu ana hyase a won matwe wo mano abia so ebi mu kyerem se nem wo hwe mo pa no won makatua kurampo emma Sabaya Krana management in which ya wamokano, none so quite watch with him. I can't be my panipano de atuja, ya watch us, I was set, and panifon baby in Sembiano, Sansa Okobogoso, Pristia Mines, one alcohol, ya walk around po. A fee and a new mighty mia doctor 1 millionaire Fubacase, Sabio Quabre 2 yards will be a grant to her, Yawayam Wajuma. Was a sound your money in Anno and Moa and Mahoney dear, and to me and Cosso. Now I brought Penny Perco to one no, one and central for Edin Comosi. And when I was in Jumano, what Asha once had me, I was secondly. Now, in some of the big, in show or the maybe someone a winner, I know you papa do what they are. What I was your way, I Joseph Nelson, and your Tessa watch them would know. Now, and what you know, what to prejobi Adama management, you know. You heard the lamentations of the workers. They've not been paid over a year. And what is even disheartening is how fast the mine is deteriorating. You saw the equipment and how all of them are becoming so rusty. And so something urgent ought to be done. In fact, my observation is that this new company is not doing well at all. In fact, common weeds, I mean, you saw the environment. Just clear the environment to make the space appears to be alive. It doesn't appear that they are serious about reinvigorating the mine, fixing it to make it work for the people of Christian and Bogoso. I was on a return and carry out a remantamus for your Joseph Nelson and not yet to say, Wabo and Shumiantua and some no eso. Yado eko obi my so na abeto eja. Ese kani US mampeni Joe Biden sesi awenya emfihia adua watwe mienu 82 years adokita fo adua ni mu amuo mahu se wenya prostate cancer yi ebie ya sa kokurami atretre ene namne nanunom pemu we eye official statement bi aba monten ya yede emu amanebo ebremo na ebusuafo ebeka yi a yewura Biden eye January no emu en wo free akonya eso na enanu fiada na wo chewu se na no hododo no pemu ewo so en wo call na ya safo empanifo ahodo eho kwahwehwe sede na pomde ho nsemu etumi eko eho ene kopie mu ese opanyin no kokurami ebie ye prostate no wanya bi enti se ye kasa de akwakwaye arehosam kakra nso wo chewu se woni na busuafo ene na dokitafo nyina wo mo da so ade hihya ahodo egu akwam se sika wo fie de ya na etaboa enti eba apomuden ene eho ayarehwede a adokitafo nani abre den hihye egu akwan mu se de be ya opanyin no ne ho ebetimi atono. A secure sanitary pad and na eboy chidom na rekase boy ababa som yase mai mun som se twetwe mun fa ne mu dwumai anopa wia ne enumere we woda enleki ampemfa ho anya hwe da mun nyina betimi sustain oflo no idea ma pa quality shops awodo mo wonsa ebeka bi endpoint homeopathic clinic so atayechi e ma no mama mo pa wo prostrate sane eyera Joe Biden wanya bie no e wasa wako endpoint homeopathic clinic in chain e won kuane last time way wona na maborochire na jasa wo ha ho endpoint wona abaya enke yetu ase de fo nya se ke ye kan wo kase eboyi enti endpoint betu ase deku wa bra ansan so mabiem kidney and liver problem 0244 867 068 anafi 21st Clinic, a sciatica expert, the sciatica originator, the pace setters, the sciatica commandant. Now, about research, Munsusua wonom, and a coffee mu yadi baye, ya man for Eddie Wechi, and Nunteno, and for yadia sciatica no. Eye wo sisi achintini ye sawo fa oto ase ebe fa wo nantine ho ana besi wo namro mu ho no sawo de ne twetwe obi wo ho ane to ase wo se ye me ye twetweme ana se tutome eye sciatica yade no 21st Clinic wo betu ase one time the amount afet free wo tiri so ekopem obowra no yade biada wonya mfinhye du mienu kode a
ɛmfa nkɔ wada awɔ ho nsɛm ɛne hwehwɛmu mapa bi anso no wɔyɛ bi ɛwɔ hɔ na tantra he run about akra ase no mɛhɔ ɛna wɔn nsa ɛbɛka no frɛ 0540 311 311 0540 311 311 15 branches and wɔwɔ fry bɛkyerɛw baabi ɛbɛwɔ na wakɔ akɔgye kwa ho sign Hajia special local foods we yankase anuane ya yɛbɛto ne na nabuchia so na Hajia wɔde nneɛma pa de empropro yɛ de anuane no ahyɛ mu ma no wɔde ɛyɛ nti no wonya bi de ebetimi aboa pomden ho nsɛm ama nipadua no so agyina abrane ɛno ti fufuo na wopɛ anasa tilapia ne okra soup anasa wopɛ with banku ene tilapia ne bi ene de aboso konkonta anasa betia prapransa aduane bi a wopɛ woyɛ bi a ayefro anasa party bi anasa woton sa fredom no Hajia special local foods ena wohia no hacho what ben atomic road no ekwan no so an wo transition what ben ne pa bomode frɛ no 0246 359 921 0246 359 921 and 0535 484392 Hajia special local foods ana wase aduane pafie ene ho Abusia ensio na asase tuto yio wanye kefo abedu dokono kwa etimi pacho adansie woni masa bre nesesa wo pede ye papa wo bodan ne so apenchanse ye papa nafa boso na nsuo to na mfra mefa entu dan no so ankwankoto baabi iron rods ahodo emu cement ene bibi efa dansie eho adwasuo na nakodwo Jesse Company Limited wo mo ho nesesa wo kona wokoto free said ye beya bibia betimi akonkan ma wokoto nso a ye ma free delivery e de ko baabi apesa de kopia umpe wei na upedie enkrani kumase branches no ahyeta se tam frɛ wɔ mo 0204 355040 0204 355040 Lexter Company Limited for na de yas toothpaste and a brush abe jama so be patro o si ase kokonene no ebe yi ni nyina de free ho no mam wonu mu ateka makama o anopa wo sori an wo pa bi de twitwi wo se we de awi akwakoda na adwo so wo pa bi de twitwi wo se awarefo a modam pa ba akoso me patro fa bi twitwi wo se ans wakoda wate se de be ya anopa wo sori na akasa wukunu ho a anampo anadwo ho ba bi nkomodie bi koso a watimi anya confidence no ene wo dofo na di nkomo kama yas toothpaste and in a brush ejama so baby a ton sa ne nyina wo benya bi edi afri ho 050161 9588 0501 61 9588 kumasefo nso ebefre 0501 390338 I was sure when you make one doya one more soya sin and some more the buyer no. Near the Macotino be and a say. I was for ya one water for Pancrono diaba, so one much Sukunia Koda, I will okesa okita too. Any pobes and 9 and 18 and animal and see a drenwada. Ewo subrane ya etigu yenwechi Sara so ena nakokofo akochire nipa baako ya womo echese enuboni nu okita bi ewokia Kaseboy afamia edidisui Sompa 93.1 FM echa ne ho every Sompa 106.5 FM Accra hase no no ekobunfum pa wo ho ewa santemantem kropomo afe ho na yiko 100.9 enso FB adamfo pa FM enso ewremo ewo Paris France na takwa Sompa 101.1 FM somo Takra de Sompa 103.3 FM. Techimane ya Sompa 106.1 FM. Afe Sunyane Sompa 98.9. Enkranza Sompa 90.7. Doma Sompa 101.3 FM. Ena Afe Dikoda na Sompa FM Facebook. Eya Sompa 106.5 FM Accra. Ena eya Sompa FM Live YouTube. So echa ne ho ewo ho asonfo basa. Ena yetina si ansempei. Premto breka no yetimi edebesom mo Midday di ohinere mame ekua yeboa esia mabronya abrewatia ewiemene ajua asare enafe akosia ajewa kwade boaten yadom se ama monitia adehye